Oh, here. Na meshra udin dada. Meshra udin dada. Meshra udanyina. Meshra udanyina. Na meyi udin na ye dada. Meyi udin na ye dada. Awurade so. Awurade so. Na osaye ye kese. Osaye ye kese. Ne kese mu eni hwehwe. Ne kese ye mu ni hwehwe na. Awon totoaso ekamfo. Awon totoaso nyina kamfo. Ekamfo onyuma. Ekamfo onyuma. Etira awon totoaso fofo. Etira awon totoaso nyina. Na wo kan wo maniye. Na wo kan wo maniye. Adenti na wo mie wa no wo fi ho. Ejuma mu ho. Ekamfo Awurade maniye. Wo hire Awurade de. De wa ma wo hu ade hie fofo. De wa bo wo no wabusua ho ba. Wo yare de aso da so ti ase. My God. Obi ya ni enuru de yo. Enuru kru de no. Enu yiri de yo. Enyu ba ne de. Aso samne wawu. Bi o wa no ka bebi kira wa board de no. Ka bebi kira wa board de no. Peja no. Ya banka si.
Of Jesus Christ. And now at the phone the be year radia Yes. And now rado ti de bia. Na some perfect service. Yeni ahwefo ne atiefo nyina se enmonyam nkaudin. Amen. O bambo no hwe so papa. Ebia sabre na audio o TV ato Sumpa TV. Ana radio da Sumpa radio. Eye Sumpa first service. Eye Sumpa first service. Eye bra ye tu demu ni nyina de hye wrade nsa. Asem. Na ye gire Nyankopon asem so ne didi sa atwuma no. Eye bia ye de wrade ase. Yes. Na ye wie so ya sre wrade hopambo. De bia ye bodi se da no. Boni doso. Yes. E wo da no mo. Na wotwi nyina me no ka asem afa abrabomu asroche. Storms of life. Ente no pay me no etwaso. Na ene Sumpa first service me say. Jawo hawo ni nyina mu mawrade. Na Awurade beye. Jawo hawo ni wa mane nyina mu mawrade. Na Awurade beye. O koda na no jani nyina mu mawrade. Na Awurade beye. Na no nka twere sem no. Matthew chapter 11, verse 28 to 30 no. Or say wa ye juma bre. Na waswa ne swa amuko mubu. Oh my God. Mumra me urade nchen. Yes, Lord. Or say na mehwe mo. Yes, Lord. Na mema mo ahome amamo kra. And know how they say. Wa man they say. Yes, Lord. Oh, wa sroche ne say. Obi asroche ye yade. Obi asrochi eye yade. Yes. Obi asrochi ye jumasem. Eni sikasem. Eno obi ejuma egu. Obi ejuma esei. Yes. Eni sikasem wa ye
den jamo mewrade na Awurade bɛyɛ obia warie ego ohawa bobia warie mu tawatawa bia ba obia warie mu ja ni nyina mu mewrade na Awurade bɛyɛ obi ma essay obi ma essay ohaw bia to abusua bi bridge bi abɔ ene obi sibofo atu ja ni nyina mu mewrade na Awurade bɛyɛ ebia sabre utie obi man so obi kuro so ebi opese oba Ghana ja ni nyina mu mewrade na Awurade bɛyɛ bia ye nkratasem ade biara ja mu mewrade na Awurade bɛyɛ ena no pay me no toa asama me se sa asroche no bo a die na sese wo ye na no me ka kiro se asroche no bo a ye nka ya no ntum Dabi Bible say ebra asroche ne bo Yona ene wona oti ehye no mu no ofrefre wona nyankopon yes in 2026 asroche bi e bo no frɛ Awurade frɛ Awurade tie mu go Awurade so o se na obi bia frɛ ni nyankopon na no Elia ka se mommɔ mo nyame din na me nso me mmɔ me nyame din e hwɛ onyame a obeje ene maso ene Awurade beje so wate amen yade asroche no obeje so amen me se atete no Awurade beje so amen me se sukun sem no Awurade beje so amen adwuma sem no Awurade beje so amen ebusua sem no Awurade beje so amen na wutie me ohene bi a wutie me oni watena nkonwa ena ahenie no ena manso sem bi atom me se jamu ma Awurade na Awurade bɛyɛ Awurade beje o yes ono no o kasama ohima Esther o kasama ohene David emra ono kasa ne futufo Ahitofe esore no so ono ne ba Absalom enti otowirem na ohu de onye asoso ojamu ma Awurade ye onso jawo ha mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ Saul solitia no Saul solitia ohine David die no ye ojai ne ha mu ma Awurade ena me po bi obejai ne ha mu ma Awurade oh yes asroche no obejai mu ma Awurade oh yes Sabre Facebook for no mon share link no mon like sumpa page no na se ase mo mo share no wo form mon share link no e ma foforo ahwefo so enhwe bi na mo beye inshira yes and ye toa so e wo Yona ngoma na Jonah chapter 1 kwa and na menu ye come from verse 13 to 17 na enhwe de omoyoyo nanso enipa no bɔ mmɔden biara sɛ ɔsane abasase pɛsɛɛ so na wantumi efiri sɛ na ɛpo no gu so ehuru hyia wɔn ɛna osu frɛ Awurade sɛ o Awurade onipa yi kra nti ɛma yɛn totɔ na ɛmfa mogya a yɛdi ho bem engu yɛn so na wo Awurade na woyɛ sɛdeɛ wopɛ ɛna ɔmaa Yona so too no twene ɛpo no mu na ɛpo no gyae ne bagyabagya yɛ no na nipa no suro Awurade pii paa na ọbọbọ afọdeɛ ma Awurade na ɔhyehyɛ no bɔ enso na Awurade asiesie apataa kɛseɛ bi sɛ ɔmmene Yona na Yona di apataa no yam nansa awia ɛne anadwo hallelujah amen enura me no duru dia bia bi sɛ ɔtwe tonto ɔhwɛ baabi bi ɔhaw ne firi na mra ohun baabi bi ɔhaw ne firi no de ɔyɛ nyinaa ne sɛ oyi ɔhaw no firi wɔ mu ɛnɛ ɔhaw bi apa ɛno na ɛde asoroche ne ba obi haw no yɛ yadeɛ enti yadeɛ no sosɔ yadeɛ no so a yadeɛ no bɛkum ɔmo sosɔ Yona so wɔ ɛpo no mu a ɔmo nyinaa ne ɛhyɛ ne nyinaa ka ɔmo antara sɛ hallelujah amen ɛnɛ obi o sosɔ ɔhaw no so dodo o sosɔ amaneɛ no so dodo o so eya asroche no so and na wahu asroche no se wo de wasroche no eye bone bi adenti na wo nyi bone no mfiri mu wo asroche no ye bone bi a wakoye bone bi echiwade bi a wakoye eno na ede asroche bo ye wonu ma bi wa Nyankopon se abomination
o say ye chiwade enti mani panye ene wakoye ene ekasa kyerɛw adenti na onye confession adenti na on pae mu ka on form so adenti na on pae mu ka on form so manyame hu mobo na odi nan na menchenchen o how no so wanya den enye mfiri so a asroche ne nyai boda o se ma mu hu se asroche na afiri yo na nchen no asroche ne yo na nti na ma asroche na ebo no opega yo na o to yo na to nsu no etu pono mu na epo no gya ne beja ne ye asroche no Jesus also wasroche ne ye busua pambe agusua mu no me bi ene ne ye kan kyerɛ sɛ ya akɔnkyerɛ kakra akɔnkyerɛ so ntimenye na wo osaba oso osabie ne oso kwasem enura na ese so pa first service 3 days ye mfanya fasting na ye srɛ wrade sɛ agusua bi ye firi mu afi bi anuoma etoto ye enura udidi ye osi wure fie ene nso so na anopa wo hya ase aye de akopatin bi okopa kokobi asana kokobi no kwa akopa asana wache no kwa akofa ene die na meka kyerɛ we na anopa yi se uhu asoroche na ewo se uyi asoroche no ho adwuma efi ho aware sem adwuma sem akwantu sem onkrata sem udaye so no daye no doso dodo eno wo potema nyina ye se bonu nsia ne fa bra ne be sugu nyame so ene behwe se ne nyankopon ma se bon paye sugu nyankopon so obi osofo panya nyame hyira no ono free UK bae kwa yo fa so bon paye kwa yo fa so sugu nyame so ene no ananya sempeto doctor fo gine mu medical doctor de mu nyina nyame hyira mo enam pa ye omudi wasase de so no na anu ayeden ena me ba se me ba be ka churu bi se wo hu hawo no kwan ben so no hawo no be firi o hawo no je se wa utu ho na mo ye wonu me bo nyame mfiri so mo so me ye ma nyame mfiri so mo so ama hyen no mo ameso yo na mo yi na mfiri eye hyen no mo na hyen no mo fo na yi yo na enti ene adenti na unyi ade na aya soche no unyi ne furu abrabo onso so dien ene de wasoche ba ena o ma bi twetwe mu suo di ba fi ho o ma bi ye chiwade o fi ho o so won so na no de ne de asoche ba osofo panyi eli ni ba hope ni ene fini ha ene de asoche bre no ma owu tofu wo ene de die na o so ene o so ade na de asoche bre no ene yi ade na de asoche ni bre no fira brabo no me se yi ni fira brabo no yi ni fira koduo no yi ni fira hye no na asoche no ebe ye din na asoche ni jaye no die na hye mofo no yoye obobo afode ena afode bo ehu aye na ewo nyame fie nyame adwuma boa no ehu aye na ewo nyankopon fie eya nyankopon ye bibi ma wa nyame ma wa soroche ne ye dia eya boa no nyankopon adwuma eya boa no nyankopon adwuma boa nyame adwuma ye boa afo na nyame asempa tra adwuma no entre nko nanim o se no bobo afode emerade ye mu bebre wasoroche na awrade amana jai bo afode ma awrade bo awrade adwuma obi so wo ho a asoroche na nyanyae o so die necessary oye yi asoroche na efiri wa bra yes god na 2026 awrade ebeye me say 2026 awrade ebeye jawo hawo ni nyina mu Merade na awrade be obi hwe obi tie o se na asoroche na be ye den ena ma yi afiri mu nyame be boa amen nyame be boa amen Isaiah chapter 41 verse 10 Isaiah chapter 41 verse 10 and now say awrade se awrade emwa ma asoroche na ebo no ontimi yi mfiri abrabo no o se ye den o se ensuro
na me no na wo ho na me no na wo ho ema wakoma ntu ema wakoma ntu na me no nyankopon na me no nyankopon me hyawden enso meboa wo enso me de metene nifa me kura wo me strene nifa be kura wo nyame asem ba na no pai ena ugyina so asena Awurade se Awurade me so me hu asoro che no Awurade boa me na so me mu fa trene nifa no so me mu na sa asoro che ne emfiri ma brabom emfiri ma ware no mu emfiri ma pomode no so emfiri ma ware no so emfiri akwantu se no so da ye so basa no ekirisan da ye no e wo bi man so obi kuro no so bi e wa no na bo ba ye jira nyame asem no so ba jira nyame asem no so ba jira nyame asem no so ba jira nyame asem no so ba
Jesus Christ. Kasa urade Yesu. Asrochi bia. Ebo. Honhom asrochi. Onamani asrochi. Ebo me. Urade. Ma enye din. Ma enfri mabrabo. Asrochi no. 2026. Me breaking it out. Shout, I break out 3 times. I break out. Facebook phone, you know, break out, right? Typo, I break out. YouTube typo, I break out. Prayer number 3. Commit the day unto the hand of God. So, utu demono ediashera then Psalm 16 verse 1, Psalm 16 verse 1. Onyankopon famisie na wona me dwane beto and me wona me dwane beto and na no pa nyame fa wadwuma nsie amen and na day nyame fa wo mansie amen nyame fa wo hinta yes lord manya o sra urade say na day o fa wo nsie ba bibia wonam appointment a wonam na ni pabonefo adoso o sra urade say inhire wo de mu no mu nyame fa dom just open your mouth and commit the whole day unto the hand of God. Pray for the day. Pray for the day.
the name of Jesus. Kasa na day, me fra bambo, me fra shira, me fra peja, me fra monyam, ama me ho, me fra bambo, ama me ho, ama me ma, ama me busia, me fra shira, ama me juma, me fra shira, ama me juma, me ba juma, me juma, me ire juma, me fra juma, me fra sika. Fra hoto, fra numonyam, and a day, Emra, oh yes, demo, can I make a say? Amen. Kasa radi Yesu, Diabonic beer, Mason. Me maso, mabuafuaso, I didn't so born, Ebeba, me break it out, and a day, at the bonny beer, the munumu, I tiame, Juma, Itiame ma, Itiama wadi, Itiama pomode, Minitum, Miss Sano, you are on a sign. Jesus. And now I pay a prophetic action. Yes. The American beer also I break out. Yes. A prophetic action. Yes. Now David Enkurasikai. And so David can say Ugolea. Na me seka betwa uti. Na seka bia nkuta David. Na a prophetic action. My God. Or say Erade na omadi yehye no. Yes. Ejina. Kasa Erade Yesu. Yes. And now no pay. Ya dia srochi bia. Me break it out. Ejuma saya srochi bia. I break out. Make bia awade srochi bia. I break out. Ejuma saya srochi bia. I break out. Srochi ebo me ma. I break out. Srochi ebo me nkrata se. I break out. Obi man so ho. I break out. Europe. I break out. Asia. I break out. America ho. I break out. Australia ho. I break out. Africa country no so. I break out. Ghana ha. I break out. Mebusuemu. I break out. Srochi na ebo no. I break out.
Ajumasem, I break out. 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 Type of Facebook. One more YouTube. Say I break out. And then me no bumpire. Erado obibia wo hwe ya otie ena no pay Jesus asrochi bi bono ena asrochi ne enye din amen aware mu asrochi ne ena etuntwa amen yade asrochi etuntwa amen sikasama asrochi ne etuntwa amen akwantu mu adwumasem ne nkrata sama asrochi ne ena emra wiye amen da yeso basabasa asrochi ne emra wiye amen asrochi bi a ebo asrochi ne emfre wa brabo amen trene ya asrochi ene erade mfandomo amen ene obi hwe obi tie nyoma bi hya wo so ene bone bi akekere bone bi asowmo ene erade ma ne ho amen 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 in the name of Jesus Christ. Ebraso se ye bie telephone no tum Ebraso se ye bie telephone no tum na enano payin so opese me no bompa he asrochi bi e bowa opese me no bompa na ye bompa e baako 2 minutes ya akonchene no ye ka kire rade se inhire bia e wa akonchene no adanse bia wa akonchene mo nyame mfa no me no ya ye sha se ni na ene afa ne ye be bia wa no fa kwa rade ni in the name of Jesus. Let's say ofra obebo modern say u TV no ana o radio na u tie no obetwe ho afiri ho se nipa na afra no doso ti se wonya akwanya wurem na wo san gina u TV no na u radio na ye dede a ye be you afiri so if say ye nte de o ka no enti hye no so my feedback wa ha e ofra ye tietia ade opese no bompa me fra bi a me frefri ha e bia me pese mo ne me bompa e fra me sei asorochen Erade nyimfiri me so me jai ma we masorochen di ma erade me jai we ma erade wo a wo hwe TV ne na ma still ni nyina go TV denim na mo a mo tie radio no eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 and na number to 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 89 89 Amen. So praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na diasroche na uje mo rade. Pacho, the figasi. The friend Anita. Pacho, the chief. So I got the school to do and the next me be man. Me no bompai. Me sumo rade asem kwa figase reta. Erade me kan Genesis chapter 12. Erade na ema Abraham 2 kwan. Okura kwantu no erade miema no. Amen. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah.
Odin baby or Casa Frena, dear now, Jamama Radiano pay. Me no bon pie. Me suma radia samuka ebuakwa agogo. O daya son basa dia. Me cham through so. Amen. Yes, demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odin baby or Casa Frena, dear now, Jamama Rade. Asem kasa fe yan. Ya me so da ya na me isu ato na me na bobofo. Nye me no bon pie. Daya basa bi eni edi enungwase eni ekirisa ebere bia. Me twam through so. Amen. Ewo yamfo. Daya ne nya adwuma ye sign daya no se nko ba bi efre. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Oh, tie ho may you were free so. Praise God. Amen for. Praise God. Praise God. Mame yom free so. Oh, friend, now jira o TV radio. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa from mommy. Na dia na oja mo marade. Pastor mi jema merade se me are bi eda me so yefan are ni sisi are. Na mi jami man so se omo me ne me man nyina ho ban na. Erade me kan Psalm 107 verse 20. Erade so suma wasam sayade. Wafana yade bi eda no so bia. Wo yeso demo ayade sanya ne dia. Amen. Onne na busua ne ma hye Kristo nsa. Wo yeso demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Dear Odini baby okasa free na dia na oja mo merade. Me kasa free born. Me bawa buchi me stroning kaka stema fiso oyare bompaya manu mame. Erade wafra wo bo ho o se ne ba wo obi man so obi kuro so. Erade wo a wudi edikanfo na chi hu wo mobo wa kwantu mo no. Ne bakrata sem ne ba pomoden. Erade manadanse. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free na dia na oja mo merade anopay. Efrem antimesi me kasafi sechedomase. Maso chen ebo me ne se o me pese ka fast me bi nso o sa ne pressure ha me ni pedia. Ya de me no bompai. Ya ha me. Afenzo so me ba so. Afenzo me ba so pese we tu kwa ne nkrata asem. Nje Ewurade so mie kwai. Ewurade sechedomase wafra ya de ha no pressure. Osa Ewurade ma yare ne tumfre no so. Amen. Ne ba akwantu sem so Ewurade ma na dance. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odi ni baby okasa firi na de na oja mo ma Ewurade anopai. Okay, from the comfort na kasa free manako. Papa be 4 years in the power to the buy many in what the nuclear master must was say. Ame osusu ni ti fire later than then. Me no bompai when ni na ehu ade no e ya fa nsuo na me boso mpae e ya fa horo ni when ni bebie me no bompai Ewurade wa fa na wakọ awo so aba na ni hu ade Ewurade me soma yaresa se na ni ne enti o Yesu dem when ni ne enti hu ade biom o Yesu dem afa ukura dwuma ni sika sem so enye yi o Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Odini baby okasa free na dia na oja mo Ewurade. Ma dano kakra na ma one so. Akasa. Dia na oja mo Ewurade. Ewurade wafra na koma yade oso jamu ma Ewurade ma yare no ntu nyira friend so. Amen. Praise God. Praise God. When chimi anyina so ma me fa foforo. Praise God. Hello. Odini baby okasa fro na dia na ojamu ma Ewurade. Me the modern kasa free nyanche ni ase. Aware asro chen and being Ewurade.
Awurade asroche bi ebo moda eya awade asroche Awurade ma asroche ni tuntwa Amen. Awurade peja unsama moda waresem o Yesu demo amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kanti kan odini baby okasa free na dia na oje mo Awurade. Efo ni mama problem ka se free oboase. Oboase. The baba ya ba ko. Wa kere sa o ntimi ntwa. Osa ko kere Awurade mo wan no ntimi ntwa mai. Me no bompae. Awurade o se ka obi nyansa ye bi se Awurade. Yes. Oboase wakwa ne baba. Yes. Awurade nyansa ne nwosa ye de twere ensan. Sa apam bi di nechi a ene emfre no so. Obetwere no betwa wo Yesu dem. Amen. Amen. Also obetimi abba, so praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa frɛ na dia na ogya mo ma Awurade anopa yo. Papa mpacho me kasa frɛ. Papa me ya me me ya kura na me. Awurade wafra ma adwuma sem. Awurade me frɛ adwuma ma wo. Amen. Adwuma kwa mie ma mo. Amen. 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 Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa frɛ na dia na ogya mo ma Awurade anopa yo. Papa me dia kosia me sikade ya so chibite me so nti me sro se. Awurade ni sikade mfiri me so no ma wala pa. Akosua nyame ohyehyɛ aware wɔ Genesis chapter 2. Yes. Sɛ sogye di asroche no etu ntwa mfiri wo so. Amen. Awurade mi aware kwa ma wo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Yente onka ofia mamemfa afoforo. Praise God. Hello. Odini baby okasa firo na dia na ogya mo ma Awurade. Let get my brother, sir. 2 years now, me wababa my very sir. 4 years or 19 things, Awurade wafuna ne ba awowo 4 years on timi nwan antimi nante. Ma ne ntrini ni dompe mu nya den. Amen. Awurade ma onante hye odi ani mu nya. Amen. Amen. Befabe 2 colors. Praise God. Hallelujah, Papa. Dear na oja odini baby okasa frɛ na dear na oja mo ma Awurade. Kasa frita for your friend me fi. Ma oneso kakra. Me kasa frita for your friend me fi. Me kuna frisa wada hospital wada so fi. Jani yale ya ma Awurade. Awurade me suma wasam kɔ tafo. Wa fra ni kunu fi a wa fe yade bia tumi ekuta yadem me twam firi wo kunu so. Awurade ma ne ho tɔ no afia ne nyai wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini baby okasa frɛ na dear na oja mo ma Awurade anopen. Papa, your friend and you are make a safe Kumasita for Papa me ya me yaburu busumi. Me no bompae. Awurade wa fra kuma setafo ne nan. Awurade ma adwoa na yade ne entu nyina. Amen. Nyame tumi ntwimfa wo nan no. Amen. Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa frɛ na de na ogya mo ma Awurade. Makasa frita kwa minsisi ni menim ho ade ntimpasem je ni nyina ma Awurade. Me suma Awurade asɛm kɔta kwa osisi onan uhu ade. Nyame fa ne sankan. Amen. Haya ya de sama wo Yesu dem. Amen. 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 For the last color. Praise God. Hallelujah, Papa. Odini Sarah baby Accra. Stephanie Mami. Stephanie. Papa say musica stem ko for the me ka o mu ntua. Oh, mo betu ya. Am de ko krom, Papa. Me no bompae. Nyame wo kronkron dan wo kama. Amen. Nyame kan wakafo na koma. Amen. No o metua usika no ma. Amen. Me fresi kama. Amen. O Yesu dem. Amen. Amen. Yakobon shira mu pi. Mesra se mo a mo gira homa so nyina mo fa nkyeye. Ne mo so so a mo fra ye mo ntime nyina so no. Na mes na ye sign out pe. Na ye kon kra kofa no nsia ka se bona. Ofre no mes na ye no bebon pai. Ena no pe se na mo nyina nim e wo Sida Worship Center enne ya wada ye free ha no cancel no paso eye 5 year eye 6 to 12. Wo pese bi ya wo behu nyame akwa ne di nkomo bi na onkyerɛ de onya.
ye free and 6 to 12 over ha over baba to ye saa so na nwumere nyame ya doma ye behia ewo eye fasting program na ye no and nwume mpaebo no koso eye no nsia ne fa ti mo amokuma se ne potem nyina wo pepe bia bebo mpaia eye fasting and prayer no koso eye 6:30 to 9 na ya pon ya na sida hour no na twaso to 10 yankopon shira sabre ya manipa mienu miensa kwa ba o Facebook no so na ya nya den yenko yemre no ayebe ya chia pronk na afin so Aisha Dauda na Janet Amponsa na afin so Oche Gladys Asumani Root and Ibrahim Ano George Owaren so ewo so Helena Insia Jimaima Usu Free Michael Che Menu Root Asamoah Janet Amponsa Oche Gladys also for mamene omo emo pae ababa wa ma share boss on page nsuo Erade ade bi opese me boss on pae peya me bom pae go o cell phone no so ade bi a wo hia biara Erade fandomo say ya email you yen teso ade bi a wa page nsuo se na ni ehu ade okwa wo so ba ehu ade nsuo no na ne yare sa nsuo nani nsenchani nsuo ode wuhuru na ni so na ne nte wo Yesu dem ade bi a wapagya metwenya metumi go so meshira so senye nsenchani wo Yesu dem amen afi yes sign out enti ye ko MTR mon take over na ye ko eye enkran akofa no nsia kase bonaba yes ebe hia ko sise ebe ba onche no na nyame ama wo adanse bye bye